Me deɛ ɔbɔ me ne deɛ ɛwɔ sɛ ɛbɔ ɔno nso o. Ah! Because mentumi ntena hɔ nyɛ nhwɛ hann. Me se. Sɛ ɔne ma de o, sɛ ɔne ma de esi dɛ o, me se me mpene so. Me na meyɛ panyin, me nwalee a, ɔno nso ntumi nwale. Sɛ ɔne ma de, sɛ ɔne ma andɛ o, me ma ne nwale no. Hey! Deɛ bɛbɔ yɛ nyinaa. Adɛn Catherine sɛbesɛbe woatu bɛ yi anaa? Hello, adɛn woyɛ bayifo anaa? Wei na o. Pakyɛw na ho te sɛn? Pakyɛw bɔkɔɔ. Yoo, mepakyɛw, ababaawa bi de n'asɛm abɛdan me, wo maame ɔhene ni, mekasa Sompa TV so, yɛfrɛ no Sandra, ɔse onua no, ɛnokorɛ o? Mepakyɛw ae. Yee, asɛm ni. Na nkɔmmɔ a ɔne yɛ di sɛ me sɛ ɛɛ wɔwɔ hɔ na bra bi a monim no wɔ area na bra ne ba mo fie ɔba ɔba hɔ ate sɛ deɛ wonim no but that time ɔno no ɔsua ɛna bra no akɔ aburokyire akɔyɛ America soldier nti ɔbaa ɛna bra ne sɛ ɔpɛ ɔno na ɛyɛ me sɛ na wadi kan se wo pɛ a wampene wo nua yi amfa biribi ansie wo ɔne bra yi tu anamɔ ma bra no abɔ n'abusuafoɔ amaneɛ a ɛbɛyɛ awale ara ne sa Ɔse afei yɛde kaa brɛɛ no a wagyi ga sɛ bra no ɔne wo twe mpena wɔ Ghana ansa na ɔretu kwan. Nkwaseasɛm na ɔredi no abɛtena hɔ na ɔreka no nkwaseasɛm na ɔreka no because me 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 na guy no dii kan yɛ dɛ ehuu me because sɛ me me no mentumi ntena hɔ ma me nua ketewa mmenya animuonyam nsen no because me na bra no ohuu me ana wonim no ne na de ɔno nso se ɔka kyerɛ me maame mo se ae ɛyi boy no se ɔne me nyɛ hwee da me me na meka sɛ Na me ne boy no date. Na ɛyɛ issue kakra bi na ɛbaa me ne boy no ntam. Nti na ɛmaa metwee me ho kakra no aba abɛ abɛpɛ wo a, mese me mempene so o, memma ne mma mmɛnya animuonyam Hey, ɔnkyerɛ me. Ɛba Lice. sɛ abɔ me deɛ a, ɛwɔ sɛ ɛkɔyɛ nyina. Abigye bɛhwɛ ma me. Kathleen, Kathleen, hello. Maa mpakyɛ me tie. Mepaakyɛ wo o, nipa no ne wo ne na date. Ɛyɛ dɛn nti na ofiri aburokyire baeɛ a ɔse ɔpɛ wo nua a wo ne no adate na wode no maa no? Me me no ɔpɛɛ me no na me ne no wɔ hɔ but na me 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 mma me like me nfa no serious gidigidi biaa saa nti no ɔno no me me se me ka dada ɔno no yɛɛ n'adwene sɛ me me kyesɛ me ne obi wɔ hɔ ana nti na me ma no that Frɛ nti no Ransford ɛna ma saa mo deɛ mɛhwɛ ɔsan mayɛ na bɛfa medeɛ me koraa deɛ nua nipa ayɛ dɛ koraa ase brɛ wale ne me ama akade nti a nneɛma ɔde kaa atete no atɔ brɛɛ mu. Kathleen, mepaakyɛw home so wai. Mepaakyɛw na me se enipa no yɛmfa ne sɛ bɛrima a wo ne na date ɛna watu kwan na waba ɛna ɔso ɔpɛ wo nua ketewa. Ɛdeɛ nti na wode ne ma no? Hello? Me deɛ ɔbɔ me ne deɛ ɛwɔ sɛ ɛbɔ ɔno nso o. Ah! Because ntumi ntena hɔ nyɛ nhwɛ hann. Mese. Sɛ ɔne ma de o, sɛ ɔne ma de esi dɛ o, mese mempene so. Me na meyɛ panyin, menwalee a, ɔno nso ntumi nwale. Na adɛn m'abusua mu no pɛ. Sɛ ɔne me ndae o, mempene so. Ɔne ma de esi pɛyɛ o, yɛn akyi koraa na mese me. Mese, Kathleen ei, Maame Kathleen, wo se wo ne no adate da? Wopa wo ne no adate deɛ a, adɛn na ɔbaeɛ na ɔse ɔpɛ wo nua no, wode wo nua no maa no? Hello? Sɛ, na me nyɛ serious ɛma no, nti ɔka kyerɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔpɛ ɔpɛ me nua, na me nso meka kyerɛ no sɛ me me deɛ ɔbɛyɛ biara nni hɔ a ɛfa me ho, ɔnyɛ deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ, na mekaa sɛ agorɔ na ɔredi, saa na ɛyɛ n'aniberesɛm. Ei! Na wo nua yi tie, wo nua yi sɛ na ɔso ɔma ɔmane no a ɔbɔ wo amaneɛ, na ɛyɛ agorɔ a nka ɔmane no a ɔbɔ wo amaneɛ. Because me me panin me nwale yɛ ɔno ntumi wa. Adɛn mo abusua mu no panin nwale yɛ akwadaa nwale anaa. Ɛnyɛ saa na ɛteɛ ba me me ɔse me wale ansa na wawale ana nipa no so me na odi kan bɛpɛɛ me. Odi kan bɛpɛɛ wo no ɔne wo dae. Sɛ ɔne ma de sɛ ɔne ma anda o me ma ne nwale no. Ee! Adɛn Catherine sɛbesɛbe woatu bɛ yi anaa? Hello, adɛn woyɛ bayifo anaa? Nnipa no sɛdeɛ wo kan kyerɛ sɛ bɛrima no ɔne wo nnae but yɛ na ɛyɛ wo ya adɛn wo nua no wayɛ ɔne ma twe mpena da o ɔne me ntwe mpena da o me ne mpene so ne mpene so tena na ebi ate sɛ me ni Ghana. Ei! nua no se ɔbusa wo asɛm, maame, ɔretie wo. Catherine, mebisa wo, nyɛ na Yes. wo na wo se wo ne no wɔ hɔnom no, na aberanteɛ no na ɔtaataa wo a na womfii no? Ose deɛ, ose Saa deɛ. berɛ na mekɔ sukuu no, sɛ na ɔtaataa wo a na womfii no, na mehwɛ sɛdeɛ woyɛ no a na wompɛ no, meboa. Maame gyae deɛ ɔkeka no, deɛ woyɛ no koraa wote m'abufuo, Ɛna baabi a wo wode ne abɔ no me, yɛ wote hwee, nti adɛn m'abufuo. nti na ampɛ sɛ ɔne me Mese, bɛtena? meka ama woatie, mese nsusu bio, mempene ne nto. Wompene sɛn? Na sɛ nipa no ɔne wo nni hwee yɛ, ɛna ɔne wo anyɛ Me ne no atena, wohaw me Ɔne sɛn? wo antwe mpena Me ne biara. no atwe mpena, wohaw me Ɔpɛ sɛn? Mese me ne woampene, no atwe mpena. woampene no koraa deɛ, deɛ ɔka koraa deɛ ɛnyɛ adwuma, wonyɛ nyame, nti ɛnyɛ adwuma. Me ne Ɛyɛ den a me ne no Woyɛ bɛware. me sere, wo, woyɛ me sere na ɔba abɛto me fie. Wopɛ anka adɛ Woyɛ me woamfa sere a, papa. woamfa. Catherine, Maame Catherine, Ma. wo so ɔba abɛto wo fie, ada ada no physical. Kyɛ sɛ IBJ Ade asɛm nti na. na yɛn nyinaa yɛwɔ fie ka asɛm, abusuakuo ka asɛm na wɔatam de asi. Na sɛ nea nipa de baabi a obiara pɛ na ɔde Deɛ mese n'asɛm ogu to. m'anim ana? Ogu m'anim ana? Hmm. Catherine ei, mepaakyɛw, Ma. mesrɛ wo, wo nua yi, wayɛ wo bɔne bi anaa? Wanyɛ me bɔne biara, but sɛ me nipa me a mepɛ me ne so. Me mpene so abusua. Me na maka m'asɛm. Obiara nni hɔ a obetumi asesa m'asɛm no a maka because bɛrima no mese me ne no atwe mpena da. And me ne no ntwe mpena da koraa na ɔbɛfa me sɛ wɔn sɛ wo wo sɛ ɔkɔ wo wɔ ɔmo ɛkyerɛ boy no ɔkɔka kyerɛ na ɛkyerɛ maa no kɔpɛɛ no. Ɔde ato so. Wo se ɔkɔka adeɛ kyerɛɛ boy no, ɛhɔ no mante no yie. Kathleen. Hello Kathleen. Yee! Wɔ nipa tamfo ne ne fiefoɔ. Bible asɛm bi ɔkan bi a correct. Nea aduro no no. Deɛ aduro no no. Wo maame ba, wo nua ketewa, woyɛ yie a woayɛ yie. Maame Catherine, ma, maame Kathleen. Ma. Berɛ a ne baeɛ no a na ɔso ɔpɛ ɔpɛ wo nua no, yɛse wo ka kyerɛ berɛ a ne sɛ wo deɛ wo mpɛ no nti deɛ ɔbɛyɛ ne ho biara deɛ mfa wo ho. Deɛ, me ne boy no ntam asɛm biara bio, ɛne paa sɛ me nua no ɔnim o. Wonnim sɛ mepene maa no nso mampene amma no o, wonnim. Waka akyerɛ me de abɛto me maame no anim sɛ si. Sɛ me me mahu ade na mese daabi mempene so a, na woasi w'adwene pi sɛ still na wobɛware no. Na anaa kaa no a yɛse ɔde abrɛ no nti na w'ani abere no? Ose. Kaa no a yɛde abrɛ no nti na w'ani abere anaa? Sɛ ɛnyɛ kaa no nti. Na ɛdeɛn ntia? Mepaakyɛw, ɛnyɛ kaa no ntia. Wo nua no, saa ba no a ɔnyɛ ne ho nipa papa na ɔte hɔ no, ɔbɛtena hɔ aka n'asɛm dɛdɛɛdɛ saa no, ɔnyɛ ne ho nipa papa ana ɔte hɔ no. Wayɛ dɛn? Ɛdeɛn na wayɛ? Because nti wohu sɛ ɔwɔ yɛ na sɛ boy no nti na ɛmaa boy no bɛkɔ because there is no way sɛ boy no. Na sɛ wo nua boy no ne onim no tie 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 Catherine tie boy no wo nua ne onim no wo na wo introduce wo boy no ɛde ne maa no te ɛdɛ no kɔ kaa wo ho asɛm kyerɛ boy no. Sɛ meka kyerɛ ne sɛ ɔno deɛ deɛ boy no bɛyɛ biara no me menhyɛ mu hɔ because na boy no ho yɛ m'akyi nti na maa mekaa asɛm. Obi aba abɛpɛ wo. Wonnim deɛ nti a ade bi a asi ama me ne boy no, ebia yɛn ntam ayɛ basaa, me sɛ ɛbata ɛna ɛka saa no kyerɛɛ no. Nti no sɛ waba abɛpɛ wo a, na ɔbɛka sɛ, oh, mahu sɛ wo wobɛpɛɛ me nua nti asɛm wei deɛ mentumi. Na woatwe wo ho. But woatumi akɔ far away sɛ tomorrow akyi no na ɔsɛ leave. Ɛna afei koraa deɛ yɛ sɛ saa de kaa saa berɛ. Na wobu me sɛn? Wobu me sɛ meyɛ gyimifoɔ anaasɛ dɛn? Ei! Mentumi o, mentumi o. Sɛ me nko ara na meka kyerɛ no sɛ ɔnkɔ ɔnkɔware me sista no nsa no a, me ara na mesɛ kɔ bio, nti a mɛtene so apem nkyene. Baa berɛ a ne sɛ woboa, yɛse berɛ a ne sɛ woboa no wonyɛɛ hwee da, na woahyɛ da, adɛn nti na woyɛ saa? Wɔne me nyɛɛ hwee da, ɔbɛtena hɔ na ɔka sɛ ɔne me nyɛɛ hwee da no, ɔne me di nkɔmmɔ anaasɛ me ne no wɔ bɛrima anaasɛ me ne no wɔ baabi a ɔnim, ɔnim deɛ ɛkɔ so wɔ yɛn ntam. Na nipa no ɔte aburokyire na wo nso wote ha, ɛdeɛn na ɛkɔɔ so wɔ mo ntam? Ɔnim deɛ ɛkɔɔ so yɛn ntam ansa na ɔrekɔ aburokyire hɔ no. Ei! Na sɛ obi de n'asɛm di kan wɔ ahemfie a, na ɛnkyerɛ sɛ ɔno na n'asɛm yɛ den. Maame, yɛmfa wo nsi ha wae. Na bra ne sɛ ɔkyena ɔne yɛbɛkasa nti mo deɛ monyini mfiri mu. Hey! Kathleen, ɛyi, eh, Sandra, asɛm a wo nua yi ka yi o, wɔse wo no woyɛ aware. Wɔboa. Biribiara nkyerɛ sɛ ɔne bra ne date. Ɔmpɛ no. Me mebisaa wo sɛ biribi akɔ so wɔ ɔne ne ntam anaa, ɛna wose daabi. Mmerɛ a ɔbɛka kyerɛ wo sɛ bra no sɛ ɔpɛ Mmerɛ a wo no. ɔbɛka kyerɛɛ me no, ɛna me, ɔse daabi, biribiara nkɔ so wɔ ɔne ne ntam. Ɛna mese yoo, ɛneɛ me deɛ m'ani gye ne ho no, wabɛpɛ me. Ɛna yɛkaa asɛm no afiri hɔ no a, sɛdeɛ bra no de n'abrabɔ bɛyɛ biara, ɛmfa. Ɔmpɛ no. Nti ne sɛ biribiara nkɔ so wɔn ntam, ɛyɛ ɔtanhunu, wahyɛ da na ɔyɛ saa. Ei! Eh, Sandra, wo maame ka nokorɛ kyerɛ me, wate? Ne yɛwɔ mpaebɔ bi a ɛmfa ntaa w'akyi. Berɛ a no, ɔne wo nua no atwe mpena pɛn na wode wopɛ sɛ woyɛ trespassing anaa? Mpakyɛ daabi, ɔne no ntwe mpena da, ɔpɛ no na wampene. Wo sister no ne life style te sɛn, ne mɛɛmasɛm mu ne ma n'asetena mu te sɛn? Ɔno ɔyɛ obi a asɛ wobɛpɛ no a, asɛ ɔpɛ sɛ ɔgyegye wo di. Saa na ɔteɛ, ɛ ɔpɛ sɛ ɔgyegye wo di. Ɔgyegye wo sika. Ɔgyegye wo sika, abira ɔmpɛ wo. Nti me meyɛɛ saa na guy no baeɛ na ɔse ɔpɛ me no, yɛ a saa nneɛma wei nyinaa bɛma akɔ mu na ɛyɛ me ya. Ɛyɛ ne ya sɛ me me na menya. Nti Na adɛn na wo maame mo nso asɛ ɔmo nso ntumi nfi ɛnɛ nsi fɔ because ban mo nim mo ba no suban na asɛ asɛ ɔmo ama girl yi afa ne ho adi bi sei because nsɛm a ɔkeka no ɔso ɔnwale yɛ a wɔne no atwe mpiro ɔne no ntwe mpiro ɔnwale yɛ a ɔma anwale mo yɛ mmaa sɛn wo maame ma no. Mpakyɛ yɛyɛ five. Mmaa nkoa five. Mpakyɛ daabi mmaa four na bɛma baako. Eti mo mo na moyɛ nketewa anaa mpanifoɔ? Mpanifoɔ. Nti ɛbaa saa no sɛn na mo sister nom ka? Ɔmo nso aka bi abisa na yɛaka nsɛm na still ɔno deɛ deɛ ɔka ara ne sɛ ɔne no atwe mpena de nti ɔmpene so ma awareɛ no mma. Ei! Ɛmma so na mennim Na wadi sɛ. ɛbɛ yie anaa? Ei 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 abusua mu Deborah abusua mu Catherine wɔsi mo ho. A obi a ɛbɔ mpaeɛ sɛ wobɔ mpaeɛ tia saa nipa yi o abusuam Katrin ne abusuam Deborah seesei berɛ a no ɛm sɛ asɛm yi aha no wɔn. Mpakyɛw ae aha ne paa aha ne pa da biaa ɔfrɛ me a ɔhu asɛm koraa a ɔnka bio ɛsiane sɛ deɛ me nua no yɛ no nti no ɛha ne Na paa. berɛ a no ɔbaa a wo ne no ayɛ biribi. Mpakyɛw daabi me koraa deɛ menya ne no nyɛɛ hwee. Baa wohu sɛ ɔbɛhu no no paa na ɔpɛ akora no asɛm. Na wo yɛ dɛn wokɔ sukuu anaa? Mpakyɛ daabi, meyɛ Wawie? adwuma nso wɔ kurom. Ahaa, wawie sukuu? Mpakyɛ mawie sukuu. Eii! Wo papa yɛ dɛn adwuma? Me papa ɔwɔ Accra, ɔyɛ polisini wɔ Accra. Ao! Agya nkoa nya asew sogya.